Se kwa Abankeseso a yɛka ɔman a na wɔn ho ɔden na okuta tumi a yɛkyerɛ Denkyira. Abankeseso kyerɛ no mu free kuro bi a yɛfrɛ ne Mande. Ene ɔman a yɛfrɛ ne Senegal mu ne bepii mu Ghana. Ɔma kwantu mu no bepii mu Enkyira bekyerɛ wɔ nkyimam. Abankeseso kyerɛ Enkyira hɔnom na ɔmunya ɔmudin Denkyira. Efiri sɛ ɔmadane Enkyirafo. Ɔmofiri hɔ no ɔmoto ɔma kwantu no so bepii mu anafo. Mekyerɛ southern Ghana. Ɔmobae no ɔmbɛkyikyiri kuro bi a yɛfrɛ ne Banso. Ɔmofiri Banso no ɔmokɔ wɔ n'anim kɔkyikyiri kuro bi a yɛfrɛ ne Abankeseso. Saa beae na ɛwɔ Jakobu ne akorɔkyerɛ mfimfini. Ebra omoba no no mo oba pani bi a odi wɔ n'anim. Ne din ne Nana Ayekra. Ana ne ba de anim pani. Ɔno ne ɔhene a odi kan a odi Denkyira akonwa. Ebra anim pani ɛkɔ ne kura no. Mekyerɛ sɛ owuye no. Abankeseso kyerɛ sɛ ɔmunya ahemfo bi a ne yɛfrɛ wɔn ahin ne aha. Ahin ne aha efiri hɔnom no. Ɔmunya ɔhene bi a ne yɛfrɛ ne Mumunufi. Odi ade efiri 1620 to 1624. Ofiri hɔnom no. Wirampe ampem ebedi na ade. Efiri 1624 to 1637. Ofiri hɔnom no. Sema odikan ebedi ade efiri 1637 to 1695 efiri honum na ɔhene ɔbɛgye ne din paa wɔ ɔmahene enum ɛbaaye mekyerɛ intim Jakari. Efiri sane breso na odi Asante man so. Odi ade efiri 1695 to 1701. The year 1701 nim na Asantefo edi Denkyirafo so nkunim. Enu ntiama intim Jakari efrim anase owu. Ofiri honum ne boado ahafo brempon ene bedi na ade. Efiri 1701 to 1702. Odi ade emfie baako pɛ mekyerɛ eyia ena owuye. Ofiri honum no ɔmunya ɔhene bi a ne yɛfrɛ ne Kyei Akɔben. Odi ade efiri 1702 to 1712. Ofiri honum no ɔmbenya ɔhene Amoako Atapani. Odi na hene ani free 1712 to 1720. Ofiri hɔnom no ɔhene Jambedu ebedi na ade. Odi free 1720 to 1725. Ofiri hɔnom no Amoako Atakuma ebedi ade. Odi free 1725 to 1770. Ofiri hɔnom no Amoako Atayadom ebedi na ade. Odi free 1770 to 1793. Ofiri hɔnom no Owusu Boria odi kan ebedi na ade. Odi free 1793 to 1813. Ofiri hɔnom no Kwadwo Tibua odi kan ebedi na ade. Odi free 1813 to 1851. Ofiri honum no Kwachi from ebedi na ade. Odi free 1851 to 1859. Ofiri honum no Nana Kwasi Cheya odi kan ebedi na ade. Odi free 1859 to 1869. Emfie du mekyerɛ 10 years ena obedi ade. Ofiri honum no Boamponsema otosumienu ebedi na ade. Odi free 1870 to 1875. Ofiri honum no Nana Kwantabisa odi kan ebedi na ade. Odi free 1875 to 1910. Ofiri honum no Kwasi Cheya otosumienu ebedi na ade. Odi free 1910 to 1912. Ofiri honum no Nana Kwantabisa otosumienu ebedi na ade. Odi free 1912 to 1918. Ofiri honum no Nana Kwadwo Tibua otosumienu ebedi na ade. Odi free 1919 to 1930. Ofiri honum no Nana Kwantabisa otosumiensa ebedi na ade. Odi free 1931 to 1941. Ofiri honum no Nana Owusu Boria otosumienu ebedi na ade. Odi free 1942 to 1953. Ofiri honum no Odefo Boamponsema otosumiensa ebedi ade. Odi free 1955 to 2016. Saa hemfo nyinaa bedi Denkyira akonwa.